Sɛdeɛ kano nie. Akrama asɛm bi sɛ di kan no. Na no ya listener ba akɔ de ba sɛ yɛmmoa no. Na yɛnkyerɛ mu freedom, liberty. Saa nneɛma mmienu yi ɛne nsonsonoeɛ mpo a ɛda ntam. Wɔne yɛ anuanom na kyerɛ sɛ meka sɛ English ni bɛka sɛ wɔne yɛ synonymous. Na nso so ɛnyɛ den a nuances, small differences ɛwɔ mu. Freedom obi a ne ho tɔ no na otumi ɛyɛ biribi biara a ɔpɛ. Aduane obedi, adwuma ɔpɛ sɛ ɔtɔ, ɛnɛme nkɔ adwuma ɔkyena mɛkɔ ne ade. Ne ho tɔ no wɔ ne choices mu. Ɛna fa ho di liberty. Fa ho di liberty. Fa ho di no ɔno nso so ɛwɔ saa ahotɔkoro na bi ne mo fa ho di no taa yɛ sɛ ɔne n'aban ntam. Ɔwɔ fa ho di mɛkoko wie sɛ otimi kɔto aba. Ɔwɔ fa ho di mɛkoko wie sɛ sum bia pɛ sɛ ɔsom no otimi som. Sɛ yɛ kramu, sɛ yɛ African traditional religion, sɛ yɛ Christosum ɔwɔ saa fa ho di no. Ɔwɔ fa ho di sɛ otimi ka n'adwen wɔ aban ho. Eti liberty no ɛyɛ fa ho di no ɛne aban nkita ho ɛdɔɔso. Okay. Ɛna ahotɔ no a ɛyɛ freedom no yɛ ankora ne nneɛma a ebu ɔkora po a ɔwɔ ahotɔ. Na nso so na ɔman ɔtimu no yɛ ma ne kwankora ma ɔnto aba. Na nso ɔse ne hotɔ no. Ansa na Gaddafi be free si no na dictatorship. Nso no ɔmanfoɔ no so wɔ hotɔ. What you say? Ahotɔ ɛne fa ho di. Meka tim bi on sɛ wɔn nyinaa yɛ nuanom na nso ɛnyɛ den a twumuwa ne sampohye so ɛnyɛ den a ɔhyɛ da hɔ. Okay. Na fufuro so yɛ obisa sɛ dimbɔne anansɛ nimo antimi wa ɛtete wontuma. Nwanwane nyinaa ɛno nso so yɛ kan sɛ wɔn yɛ nuanom. Nimo antumi wa ɛtete wontuma. Na yɛmu binom gidi sɛ ɛyɛ dimbɔne ne yɛaka ya hora faso ya kan ntemo a ma ada ne nimu no se ne ye kan no ne se nimu ntumi a atete ontuma nimu we nkrase pa ne edimboni ya bo diboni abo se anse wo kra se aduhia ne ade ebrewa etumi eka oba na se wona bi awonto ato aso eni pansamba akam waka dimbi ademana na we de nyese sije na kenkan bribi get ye go sije ne wo mini se emrenti menhwe na yensori so kukurubuti ni usan no a wontimi mopo thumb kukurubuti a kire kwan me fie na wo ho no na wo de kire kwan nsate ahene ohwa na yetintin chen obi a ono di nyina so hene san so ware chen obi a ahene akire deputy chief of staff ahene akire no countries bebre Ghana ka ho ye de kawahye ho okoware Aisha mekoya Aisha ho ade ma wa kawa no de be hye ahene akire no na kokoro beto ade tin e na kokoro beto ade tin e na kokoro papa we de say eti ma wiu gogroboti achachira kwan zati ahene hini echi kokoro beto asemasa obi ayo ni din. Okay. Ohene bakisi na ede saa nsembise ibae. Okay. Ohene bakisi. Nti o Italy wasenchia pa nkoma. Ohene ba ichia bebre. Eya na watai amane ideas. Asafu ho anka ye nyina ho. Nti ye de besi a sɛdeɛ ye kanini. Sɛdeɛ ye kanini.